Midinka ka say amane boni Solomon Feka e wo bono mantam mu enam His Excellency John Dramani Mahama na pro board ekopiem e wo hono mo no wo hwe se ne niam a wo de hye ni mpanifo wo yi wo mo no wo mo ya na se wo mo enye ene ne bon komo ne ahwe ensem a asi e wo bono mantam mu Solomon Otebenka Mena bala ba se betel kapa bibia boko nyame ado wada ma boko pa e de na asi e wo bono mantam mu wada ma sane awia no ye ne mudi nkomo no eye omampanyi Dramani Mahama eye gonjani bole dese wo betra banya so no wotimi hu se be ba bia duro no kamia se ni campaign na wo ye no wo kan se wo de ade bi breba eye 24-hour economy ene se wo sra no panel kwa ko bonu ntia no nkona na obi so aba no nkota ko pem ta ade beche eno ena ode ahihye so a ene wo sori ne pamfo nyina Johnson na Seningatia national chairman local government minister Tanzania health minister any pamfo mo ka ho kan ho ma ne be pie eye boro region a ode wani kire eye doma hinkuo eho na wode asoko boss sama wo kwa kosi edwatatra a wo be ya adwuma mprenu me kamprenu a wona mbekọ dwuma kwa akoto wade a kopem se no so bebo na wapon na obi so akoto akopem se ade beche kamia ye se osusu se aya na adwumafo bo kwa wo medufie ntem kama wo mra meduru no wo pe ade ya adwuma aduane a wonya bi wo pe aduru a wonya bi enam sa so ntiro wo be se buru kire pepepe eno aso obenya ho na obeso ya gira na obekọ aso ye ho eno nti wo ba be si dwa ema nei wo ba buru mantamu a eye national house of chief president eye nana ajibambadu wono ne manfo na woje eye omampanyi Dramani Mahama ne pamfo mo akwa aba ai nei wodi aso abebo kama fefefe na wo ye no na eye nana do mahedu betu anim se wo sre de pa wonde onim se wo ka wo ye ene wo betra so wodi kan betra so no ene akwanya wo yiye sukuu da wo sisi ye eno na aboyi enti wo sre no ade bia wode ne nsa aka ade bia wode na no aka no wo mmod na so obeye ansa na ne mre so wo firi so na mmom se wanye pa no wo firi so wie dia ene wo beda ne ka sabe ka fra tempefo se de otoso so ade a wantua no akere brene ananka ene beda ne ka ena ne wode tu na ne no mpanyi di tu se yate de waka bia no de na ho adi mbetim bia no wo beye amedi dwumade no nyina ba na wie ya se ye ni kire eye brekum wise eye kwanya eda ho ekopem sampa no wode aso kwa akobọ fom tise ye ko na ho nso no woni mpanyifo na makwa akohia de besi dia no wotera anapa awie anwumre no yare ne nyina beso anu so ati no wotera so wonne eye buro ahemfo ebehia di nkomo ba no mbedi wotera anwumre so kanta kwa kwan so no yare beto atiefo nyina nim na ministers a wo mo eba ye no ebibia nso tumi ekasa ye de for man se ne niam ekono mpanyifo se be kasa cha akura bo ka akura na do ka akwanya no hu se ha yo ka akwanya no sense wonyina wan papa na yeman president a wokasa enti wokasa wi a wo asem a woni asem o ene jetum sense aprapan ni punkuru a apraketo de wonyina wonyira na me kire se efom de wode aso na bo na wode besi eye edwayi na se ebono ho no mo megidi se kuafo wo ho a mo ye koko woka koko bi ehu nsem fa nteso wote so yi mimi me pa cha se be ka fra cha aye se be wa yu ma mi edi o ma me nkwa mu na mawe na enyina de o ma me so obi anfa ne chance mbra ye be so ne nkwa na se a ye be bisa se hwan na wo yi na mwe ye ye de bo no so o ka se ye no kre na mo se wo no pa wo be sisi ne yonko no be twa kontompo de wo ntwa bi da se emre ko amadwaman so akoko ye tu mu no wo tu mu ya teso a wa teso 1% na wo beja e ka wo na ya no mba da ha wo ba ye Oga Mahama ne kala na ho afa wode atosra nam ene nantiye ma de awe agu na yaminti no sane etie obeye ne pepe na wo kire bo firi so a wo bia ma be body money wede da se pa mo ni nso endi akire de beto fom bia no na wasan so abeboye mu amane ye da se pa so ne kasa